Nankasano, Yanimun sending at the bay, Emma, and Snow Young Body of Benim. See any Yangasia Babu, but Matrasia and Sanamabi, and the man getting the TV, or Kansam when you hear Abrabamu. No one yet bad in a Uni Angasa. Unya bad, Emma Uni Angasania, dear here. Ah, Sebi Angasa, Ungasa Unia, and Unia Ojo, and Unia, but Ladiba Beni Biano, and you Hanangasa. Yes, I have Bonema, so by a sa. Nemo so mo Angasano, Unya dear Unia. And I said the Robert, and I want to was here, and I want Mobro, and I don't know that we are dear Bahano Angasa. And I be any Panangasano and Sebia, oh yeah. I am from Australia, I am from Australia, but not last year. Never see any beer. But not last year, I don't see any beer. No Unia bread, Unia Angasa bread. 7 years, I was better than Hano. And I mean, you have a budget, say, and when I say beer, a grandmission, any part of Ansebia, and the Mata. And you will not know, and maybe I wouldn't go for my head. Ado, hallelujah. But them will say, any young as a bit much as a senior dear. Nay, young as any idea behind India. Young idea, Nemo Nesepia would wagon it. Nemo one as open your mangas I would dear bay. I tell you, I know I had a bear from Monsro. And the idea was a Christian you be out to me, what me who when I'm a Nemo Kakoni Papam. About Sally, but Papa was on what's it. Nemo yet back from Monsra. Nemo was on what young as I know, sir. Sir, I said, "Be a woman if I can upon you, the amount." Amen. As well, Paul, who said, Paul said, "Say, the mere answer, and when you're muy young, sir. Now, Cobana said, be any baby or bonte. I know when I need a woman soon, man. Almost me, we are home from Swoby. Can't be a young, sir. I need a dear Sabatum of Poco, who are. We are branch here. We know, sir. Or better when there's to go up one day, who goes on one gasa, who won't on one gasa, who wouldn't never be a white gasa. Can't say your gasa and Yangasano, and yes, who goes on one gasa. But the most fan of so many ideas, none see be a day, but I know who goes on at the bay, or Yangasa. But the movement near maybe, or no one was on a Penichano, or could never be, but one quadri who goes on at the bay, or yet. Anybody claim myself, or whoever I you. Anybody say, whatever I did, okay. And so no one can say the only panic and yet I was in the Metnasia as a son of many Gasa. It Metnasia as a son of many Gasa. I know that the Babel so in the Atimana never do an Angasano. Who was in our here? I was a bar, and not the other Manawachi Angasa. I didn't see Corinthians Corinthians 11, 32. And no more young church will be a man of the because you come over Abraham and some. Now it's me up wow. Now what's me at the Angasa? When and I want now embrace now LP a woman never be so added that. Now say you show you Muya and Kawamu and attain. Now so we and attain I rather chair and I saw. Now we're me and you as for. Amen. Amen. And I say, the Paul asked you. So, you see, I want to make a Paul and watch them. I am here, and I'm making a Paul, dear bay. Ask them. Yet, not say when you may be, and watch them. You see, I must say, I'm a son for. You see, I'm a Paul, dear bay. Ask them. Who be I say, when I want to cry? Now, I tell you, I say, yes, but you better know why I'm on a broso. And dear bear pan and why I'm on a broso, so when the men say and never be Angasa. Now only I want to know Wakamu, and yet what anyone would be much there would be Angasa. When the men was I didn't know in Angasa, but don't say what they about, because I didn't know what you bay. But what they about us are some Vienna baby out here. What you are some Vienna Urbana. So now no name or catch Malaki, and then this is Melasso. Malaki Melasso. Yamaka, I can say, or send me there and a now, yeah, one try. I didn't know what I want in America, and I'm young ones will be the only one of the 1 year. I am a like catch on my stomach and Milan or Bano. For us or Baka, send what's here. We knew what you are saying, what you are. Send what's here, or the first man I did see idea. Or the first man I did see idea 1 minute. And now some year never, so by what you are some year never, what in Cranton ever. What in Cranton ever. And I didn't want to car. Yes, I did want Baka. Say, be a timber and be a bankasa. Maybe I got to go for that, you don't know Bangasa. Any answer, sing maybe or any Angasa. And we are the other one, so there's a crab by a bono. Say, it's a vampire.
I am go fire, I don't know front them, say you see them go past them. Younger say, Bramu, Yanjua, Omo Munia, Yangasa, so they see my homo, Omo Munia, say, see my homo, and Omo Yangasa, anyone, and so we all claim myself. We are yourself, one of your what you so. Maybe one number 21 that I will bra. Now, send the Babajina, who send the Babajino, Abajina Mawo. But my plans here as a son of an Ingasa. Let me ask you about the other animal. Paul say about the side, I'm betting also. Now, the 70 more echo by Bible and make a crack. Now it's me boy, somewhere on my Epica and Gasa. Nothing with me when you make a you. Now, to me, I'm one, a bus will be a bonfire. It's no one fire from Paboni. Now, there be a CMS, and no pass my banner by and say, no, some now won't know what a year. Who are some no ban or whom what a year. I some no ban or whom what dear bay, I tell. But I some no ban or whom what I got. Also, what I'm on a bed a bay, and answer. Somewhere on my it's in call, but I didn't kind so. Any watching mammy. Now, so the catcher and I'm off run and say, hey. Yakwa, again, I never call Akoma Oberamano. Napano, Asawo, Yanadimu. Now I had a beer in you. I had a command Yankuponi Pano. Again, you. Now, before the boy saw the abuse a share. Mikradita get a bena, Ebu Pay, and Naimubako. Namidibema Yankuponi Pano. Now, what's there and quiet? Hallelujah. Amen. I think so. Abe bese kata sebia obo sebia obu adia eye wo wanga no oyema wuni a eyanga san wo de be aten na de ate ne se so na o apamfuru mu ayira na omani abe na omwe se mfuru mu no a ntenu mu ana na wo kana ho ka so ke nyamu poni be bokuru ma se ko ne nsa ya obetumi aka kwa ya yesu ho asem bi akyere ntemi yankwa ngasa ana so tuna se ho so ke yakunya meni pa na nche na yesi ani bibia ede ba kuma nyango poni pa na ede ba ni e ba yankasa awana aboba ka so ni yankasa de mo ba se mo nse bia tense dis wa se yemfa ni de benko do samuel no onye ne se bia obi describe be na yankasa bala se no me ba me tira won se on se on wa na ho wa tuna se agbunye bi ho atense yakunya meni pa na nche ya ede na wo ba mi tia se obeti nyango pa asem no one got what says as a son one gasa. Sabia won't see any cassette, a common embassy in a cassette, Yangasa. If you will see any say, common embassy one gasa. I was answering me, I was so with me can be. I was so answering me, or go with the sound once me. I was not with me here. There's a tear, so we sound once what me, I'm pass my head, eh, no. Now I know what Sabia was for. Hallelujah. What you see? Someone what's not the boon, song. What's not the senior, ya kunya mini panche na adie ben na ba ko nyango poni pai do ana mini gaga sanya se bia nsam na organ se bia so an ba binya de bembre no but what na se ne bia ngasa what na se se ne bia ngasa e wo se kunya mini panche ya e kunya mini panche die be pa ne ko nyango poni pai ngasa se ni baba tna se me tna se ne bia eye ya ni emu ni mangasa ho ata ngasa e bomo so do ni me antna se ne bia ngasa wo ye bomo so wanyani me so okosa mo ntama samo ibibia e debe amano na kunya mini panenti an poni pana M1 angansa ni mo ru mo so kunya mini panenti a debe no de koma no anya be ko be de mini panenti nya mini panenti M1 angansa ni mo so no mo bo nya ngo de ebe ni pano nya mini panenti ni anya se we ma ko bi o ma bo na angansa ni sa na wo de ne ma no tna se ni be bi angansa wo tna se ti en mi an tna se ni be bi angansa ye be yo mo fini pangansa amana yani yanga sa die ni ade bi asa bo bia e ba sa me bia no e sa ame ade boni manipa uko bi ntia kwa se na uko bi ntia kwa babo sia ana ko pa de ga so ni bia won tina se because wo ko waji ni mo no wo pe bi fini pa ho wo pe ni pe bi fini pa ga sa but wo de wonya waji ni so wo e de be wo bo bia ga sa nya me tuna sa o e ba sa wo e bo mo so o tuna se o de se ko nya mi ni pa na ntia nya mi ni pa na me bia de no me musica wo ya de be e bo mo so one one to see what I'm going to paint. Some of the power of the pony pie for a bed, a bed of Jangasa. Why, you know, sir, and in India, by nothing. No, one and time I can acquire also know what's in the air, Action Angasa. No, I acquire from us. The Department and the same may be Angasa.
The Indian Transition and the air from Sign at the bay. Young Hallelujah. Somebody else here. Sunny Pay, or by the years to the Passing Yamasum, and open a small Deban and Cover Yaman. Open a mini pan and show, you can't get in a sow, but over, sir. Some when I'm upon the pan, I didn't know some of them. Yes, it's the son of one that I make home. Hallelujah. But on one was the Kuna mini pan here, send us some of the bay. Me, I never said, and on one was so, look at me be a not radical so. No was more so quiet, and one got. Now, there's some more again, sir. Or by this, you cannot help your one and what can in America and Gassa. Yes, Sergeant and Gassa. Never our sir, open a mini pan, yes, Sergeant, and nothing money. Now, what's I mean, the penny party one Gassa? So then, what pass some more, yeah, can Gassa. I didn't just try, yeah, Gassa. A very young sir, I don't know what was here. I don't know what a man Gassa. I don't know what I say you. Now, I want you to be Panga Sergeant. I want you to be. There's any part of me to here. One of the meeting of one that say you, saying, I'm here to be there, no crap. You know, what I come in about swap. You let me a cast ask me, Angasa. Who's singing at the Angasa? What can you let the Angasa? I know, sir. I didn't hear you, man. But the person was Abraham, you know, saying, me and the king of Bia, Yabaya from swap. We don't be now more percent upon the Bamwa, but we don't know who are person of Biangasa. We are one in Kwa, one now, but only when you do a person of Papa. You will be your papa. And you'll be a new Papa, what I can go for one. Because who are going to say, Obina, we you? Who are going to say, Obina, we Yangasa? We mount Memphis, we remember Blanche, we remember Talanvanse, we be the same, but we don't need to say about Sangasa. And you must say, no, you're from so. What did Bonnie Pangasa? What did Bonnie Manipan? Was it Mr. taking him a beer? Taking him a beer and Gasa, or some male, some Papa. You could also be in Papangasa. About a son or Mosa or Brangasa, or Batte. About a son will be and so be out, do be Mawa, anybody dear. But who will be and so be Angasa, dear Bay? About I want to be yes in the Amodia. Want me yes in the Amodia Angasa. Because I'm not a somebody else in Yamopon Angasano. Yes, I didn't ever be. Near Punyamangasa, dear Bay. I tell you. And yes, sir. Ever so almost a Munyaman slap, I go to his job for almost in American. I feel a crime. No problems. I can see a sorry at the Bay. Ever. And Yama can see a bit at the 2 on Angasa. When you mention nothing and taking a baby. And you mention nothing and taking and maybe Angasa. Let me up, boy. Amen. Now, about one that and also, sir, you have been out in the set. You have the NSO in my ear. Yemum, a baby, be a many Panancasano. Almost, it must be a never summon Angasano, a Sambia, my own. Now, I didn't want to see anybody be my area. Because who only was, but didn't finish one Gasa. Only was, but it's all being at the Amro. You know what, but it's all be a baby at the Amro will be. Ah, they now want to know. And maybe what you much Yangasa. What you much a Sumbia, the Mangasa. We will be able to me outside. We will be able to me about Bra. We will be able to me at Nangasa. Now, we never so much it. Because when you're audience will be never at the amount. And it's other money idea was that we are Christian. Now, it's all last year. Now, what can it will be home? Now, more and Gaso be no one Gasa. I am one there. Obey one baby. I got to remember. I don't know. Selling car 27 ones like in Kamai, Macho. Young Kano, 927 home. It is somewhere at the news on. Now, Osaka drew Cotiano. Somewhere catch their soul, say. Catch our Rantiano, now. I'm messing any uncle. Now, Senecoy. Now, what dear? I say, Jina. Now, my mountain young Popo, Assem. I say so. And also, you see me any part, Yajimu beer. So let me, I advance at near Bunyama one time. Ubunyama one time. And also, in here, I dream a general song. And same one in the come of big beer. And come where you and it's over why this uncle Monangasa. Or let moon, Sanamarina. Somewhere. Someone saw what's on Sean with the Kanya at the so also to me be bois, Yamini Pangasa. And once a man at Anacomaso. And what's some more Koya Mini Pananchano? Nothing, a mini pano, and I'm upon someone said. Or I saw about and say, now what's the other nephew or Nema Penny Angasa?
na ɔnyɛ na bɔfa na kɔɔyɛ anuadeɛ tiɛ no a Samuel egya Saul kwaa no ɔfrɛ no ankasa ɔkaa so gya aberanteɛ no kwae mana nkɔ na ma wɔnte Nyankopɔn deɛ bɛyɛ asɛm ade ntina Nyankopɔn asɛm na ɔma ɔmɛ no nyinaa yɛ deɛ bɛyɛ ɛnyina wɔ ankasa ɛyɛ Saul na ankasa ne berɛ mu nsɛm bi ɛma no ne bɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛka ɛni asɛm a yɛka no wɔ ne berɛ mu yɛ adeɛ ɛyɛ paa anaasɛ asɛm a yɛsɛ yɛhwɛ ne ka ne yie ansa ne yɛka no adeɛ ɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛboa ɛyɛ so gya no kwae na ma wɔnte Nyankopɔn deɛ bɛyɛ asɛm wɔne ne kɔɔ yɛ deɛ ma ne Saul ɛni sɛ wɔ adwene mu sɛ ɔbɛka saa asɛm ama abɔfra no yɛ deɛ bɛyɛ ate bia kɔ so na ɔde no Samuel ɛbɛyɛ Saul no ankasa no na dɔɔso bebree wɔn mo kɔ na akɔla ne oni adwene biara enyaa no ho adwene nko na ɛwɔ wɔn tiri mu ankasa ma ne nyame bɛyɛ saa program no ankasa ɛni ebeyi yɛ sɛ nipa no twene ho ansa na ɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔn na te Nyankopɔn asɛm yɛnso yɛn nkɔmmɔdie mu yɛn kasa yɛ mu yɛ abrabɔ mu yɛne nkwadaa asetena mu yɛ ni yɛn wu ne yɛn bɛtutu ankasa yɛn fɛn so ankasa wɔn wɔn nsɛm bebree nuwa wɔn nsɛm ɛni sɛ kɔmɔ ndi kwana duru deɛ bɛyɛ abɔnten wɔn nsɛm wɔ ɛni sɛ ebi abɔnten kwana duru deɛ bɛyɛ abɔnten etumi gye ade nneɛma bi wɔ yɛn nkɔmmɔdie mu yɛn kasa mu ɛbɛn wɔ so a yɛde kasa asɛm wɔ sɛ ɛka kyerɛ panyin asɛm wɔ sɛ ɛka kyerɛ akɔdaa wɔyɛ hɔ a nsɛ ɛka saa asɛm no asɛm yɛ ɛka ne sɛ yɛ ɛmɛ bi etumi boa yɛ etumi nyɛ Nyankopɔn nyansa saa Nyankopɔn nyansa ebetumi nyɛ saa ɛnɛma no a ɛmɛ bi etumi yɛ dɛ bɛyɛ ɛboa yɛ ane sɛ a wɔn abere mu nsɛm wofie mu nsɛm nkɔmɔ bi yɛ ne sɛ wudie wɔn wɔn nsɛm ebire wɔtu nneɛma nyinaa gu abɔnten wɔtu nneɛma nyinaa gu abɔnten ne nipa nam so abɛbi nsaa nipa nam ɛnam so ɛnam owuo ne mu asɛm so abɛbi nsaa wɔ ankasa ɛnna fi yɛn nyɛ ehu nneɛma bi ankasa a Samuel nyansafoɔ ankasa ne wɔn sɛ ɔsɔ ɔtɔ akora ne kwae sɛ wotoa so ɔbɛn sɛ wɔn a chapter 10 verse 1 hɔ no a ka yɛn kama ne ɛyɛ adeɛ ɔwɔ obiara ma ɔgyina ma adeɛ ɛka no so ɛna Samuel fa ngo ɛtoa ɛna Samuel fa ngo to a ehwie gu n'atifi na ɔfi n'ano ka sɛ ɛnyɛ sɛ Awurade asra wɔ esi n'agya padeɛ so ɛpɛ ni anaa wofi mi nkyɛn ɛkɔ ɔfa ngo so ehwie gu n'atifi ɔkè sɛ ɔka sɛ ɔsi Samuel fa ɛngo ɛna ohwie gu Saul deɛ bɛyɛ ne tiri soɔ ɔna kaa sɛ Awurade asra wɔn sɛ bihina nkasa na nka wei na akwadaa ne yɛ dɛm na ogyina ɔno ɔhwɛ bi ɛyɛ mubi ne saa deɛ wɔyɛ adeɛ ɛho asɛm nyam pii ɛyɛ afei na ɛho asɛm ɛbɛbi abɔnten wei deɛ ɛyɛ Nyankopɔn nsɛm yɛ ne Samuel nko aka ɛna ɔsa no si ankasa abɛmɔ ho ansa akora na ɔtim bi ne ɔhɔ deɛ ɛkɔ soɔ ɔkɔyɛ na ɔde wɔde kɔpene ɔkɔyɛ no asɛm a ɛnuru bere a wɔsi yɛ ka asɛm a ɛnuru bere a wɔsi ababɔnten na akora wɔde yɛ dɛ wɔde ɛkɔ ankasa ɛni bibi wɔ hɔ a na wɔsi yɛtumi yɛ yie ankasa sɛ bi a yɛnante Nyankopɔn nyansɛɛ mu no nsɛm wɔ nso a ɔsɛ yɛka na wɔne berɛ mu ne berɛ du a yɛka saa nsɛm no ankasa anyɛ saa a bawa me nsɛm ɛyɛ mfomsoɔ ɔnka a deɛ mekenka no ara no a Samuel nwoma na ɛdi kaa no nso a ɛhɔ a 10:14 to 15 hɔ Samuel nwoma ɛdi kaa ɛdi du ntɛmu du na ne du ne mu ankasa na Saul agya anua ka kyerɛ no ne abɔfra no sɛ ɛhɛ ɛna mokɔɔɛ na wɔse yɛkɔhwehwɛ mfunumu no na yɛhunu sɛ wɔnni hɔ no yɛkɔɔ Samuel nkyɛn na Saul agya nua no kaa sɛ ka me deɛ Samuel ka kyerɛ mo no nti yɛmu de hyia ba ɛna Saul ka kyerɛ n'agya nua no sɛ ɔkaa ne pɛpɛɛ kyerɛ yɛn sɛ wahunu mfunumu no na ahenni no ho asɛm a Samuel kan ne deɛ waka nkyerɛ no amen nsi ɔpa nia no nkyerɛ ɔpa sɛ ɔpa nia ɛna obi la sɛ mokɔ ɔpa yɛ ɔsɛ yɛkɔ Samuel nkyɛn ɛna mokɔ yɛ asɛm na Samuel ka kyerɛ mɔ ɔsɛ Samuel ka ne pɛpɛɛ kyerɛ yɛ sɛ ɛnya mfunumu ne wayɛ dɛ bɛɛ wahunu ɛna ɔka Nyankopɔn ato yɛte ne pɛpɛɛ sɛ wɔsɛ mfunumu no nko ara deɛ wahunu but ahenni no ho asɛm no wanka nyɛ dɛ bɛɛ ankyɛ no mfunumu nkwa wa sɛ ɔkɔyɛ Samuel ka kyerɛ no anaa
ɔsra no esi ne hene ɔsra no so wɔyɛ ɔhene obedi Israel so hene ankasa ɛwɔ na nkoduo no ɔkɔ ndawuro o mekɔ ya Samuel so medi hene ankasa ɛnyɛ nkɔda asɛm hallelujah asɛm a yɛka no wɔne bere mu nso no nso yɛ asɛm a yɛka no wɔne bere mu no ɛyɛ paa yie ɛnka wobɛtumi yɛ ka ne nyinaa kyerɛ no ankasa but ne berɛ nyɛ ɛdɛ bɛɛ ɛnuru yɛ sɛ asɛm berɛ nu na woka ayɛmfɔmsoɔ sɛ wɔsra Samuel ɛnna si ɔma nso pani anka akora gyina hɔ a ɛna ka obisa no nkasɛm bɛ na ɔbɛka kasɛm ɔbɛka akora no bɛka sɛ wodi atorɔ ɔbɛbu ne bio nimisa nka ɔbɛbu no yɛkɔ yɛsi wɔ yɛ nyinaa anim nie yɛasrɛ wo wosi yɛ nyame nipa mfurum ɔka kyerɛ sɛ ɔyɛ yɛhunu mfurum mu nankasa ɛna afei tu nso ɔso woyɛ ɔhene na wɔpɛ nni abusa wo sɛ mansɛ bia wokɔɔyɛ asɛm na Samuel ka kyerɛ wo a wɔse ɔka kyerɛ sɛ mfurum no de yɛhunu akora na ɔhe w'anim sei na ɔhe w'anim nti woka sɛ Nyankopɔn ɔyɛ biribiaa Nyankopɔn wɔde adwene aso na ɛyɛ biribiaa o ɛne yɛn sɛ bɛgye Nyankopɔn anante a ɛhia gyina yɛ dɛbɛɛ ɛso ɔka saa na akora ne ne mu biribiaa wɔ mu ne nekwafoɔ mebɛkyerɛ mo sɛ ne deɛ saa sei no Nyame hu biribi kyerɛ yɛ ni o Nyame nipa hu sɛ ɔne deɛ ɔhunu kɔduru yɛ nie sɛ ɔka kyerɛ sɛ ɛhunu nyaa no deɛ ka hu bia anyɛ dɛ bɛwɔ ɛhunu na nkyerɛ sɛ biribi nyɛ dɛ biribi ne hɔ bia wu o na nkyerɛ sɛ biribi ne hɔ bia ankasa biribi wɔ hɔ a biribi nsi yɛ ankasa nanso yɛakata so hallelujah asɛm a yɛka no wɔne bere mu nso yɛadeɛ ɛhia paa asɛm a yɛka no wɔne bere mu no ɛna ɛyɛ paa yɛnni ehu asɛm a yɛka no wɔne bere mu a yɛbɛyɛ mpɔmsoɔ yɛaba nsidie mu yɛkɔ ne yɛfɔ ne nipa te Nyankopɔn asɛm anayɛ biribi ankasa yɛnhu ne yɛ ankasa a yɛnhu ne yɛ ne Nyankopɔn nya nsɛm ankasa a yɛbɛyɛ mpɔmsoɔ ɛni ɔsɛ yɛtumi yɛ saa nneɛma no yie paa saa nneɛma no ankasa tumakɔ mu nneɛma bi yie na wɔtumi de ahoteɛ ka Nyame ansɛm anyɛ nsa a na afei ɛbɛnyɛ sɛ ɔbɔ akora no deɛ ɛbɛyɛ ano anyɛ nsa a na ɛbɛnyɛ sɛ ɔbɔ akora no deɛ ɛbɛyɛ ano ankasa sɛ afei na akɔyɛ wɔ bere bebree na akɔyɛ wɔ bere bebree deɛ nsɛ bɛ sɛ Nyankopɔn nsɛ bebree aba yɛn nkyɛn ne yɛtumi te aseɛ deɛ a yɛdi kan ma saa asɛm ɛnsiesie yɛno ka hinta asɛm ayɛ dɛ bɛyɛ ayɛ yie na atumi aboa anyɛ saa no a nsɛm wɔ hɔ a yɛpiridi kora no ansi yɛ dɛ bɛyɛ yɛka monte aseɛ anyɛ sɛ yɛne Nyankopɔn asɛm o but ɛwɔ ne berɛ ankasa ɛwɔ ne berɛ a yɛde ka saa asɛm because Samuel ɔbɛhyia ɔman no nyinaa na ɔbɛkyerɛ sɛ deɛ bɛyɛ adi akyerɛ wɔ mo ankasa afei asɛm na atene ankasa Nyame ne onyam Nyankopɔn ne onyam ɔfa yɛ Nyankopɔn ne onyam ɔfa yɛ ankasa amen ɛni nsɛm a yɛka no wɔne bere mu no ɛyɛ paa Nyame nsɛm na yɛkyerɛkyerɛ mo no ankasa wonte ase ato bo ase ɛnyɛ tinyɛ ɛnyɛ mirikatu ankasa na mmom sɛ wobɛnya nsɛm no na asɛm na yɛ wo dea na wɔtumi agyina so nipa kasa no ɛne adeɛ yɛ dɛ bɛyɛ hia asɛm a yɛka no wɔne bere mu nso yɛ adeɛ a ɛhia ɔtena ase nsɛ nneɛma bi wɔn sɛ ɛnsɛ ɔka asɛm na ɔwɔ akwadaa no deɛ bɛyɛ anim amen akwadaa no obi sɛ akwadaa no n'agye mmɔne ntira anaa akwadaa no wɔde mpa na saa asɛm nso wɔyɛ dɛ bɛyɛ wɔteɛ kɔsɔ ɔno kɔ ne nam soma Samuel kɔ so akɔ Samuel deɛ bɛyɛ ɛnkyɛn ɔwɔde mpa deɛ na ɔsɛ de saa de ne yɛ dɛ bɛsie no ɛnyɛ sɛ bi a ɔwɔ te deɛ nanso Nyankopɔn nsɛm ankasa ɛwɔ ne berɛ Nyame nsɛm a yɛtie ne yɛka nyinaa ɛwɔ ne berɛ ankasa ɛnti yɛn bɛpɛdɛ ho a bawo mi nsɛ bɛyɛ mfɔmsoɔ amen mɔnso bebree no ara deɛ bɛyɛ ɛwɔ abrabɔ mu ɛwɔ asetena mu asɛm a yɛka no wɔ ne berɛ mu ankasa no ɛna ɛyɛ sɛdeɛ na sábẹ náà sẹ Proverbs kan yẹn ká Proverbs 15:23 like mo nyɛ smart man na ɛnu sɛ ɛna bi a part 1 ebe wie na ɔtena adama nso bi a part 2 smart. Eti di nom kyɛn wɔn aduonu mmiɛnsa o onipa no mu yɛ anigyeɛ ɛma no na asɛm a wɔka no ne berɛ mu sɛdeɛ ɛsi yɛ asɛm a ɛka no wɔ ne berɛ mu na ɛyɛ paa mo wɔ sɛ wɔkɔ nipa yi nti asɛm a wɔne ka ɔbɛgye ho akyeɛ ɛna ɔne de bɛka saa asɛm yi ne bɛbɛ nyame asɛm wankasa asɛm a yɛka no wɔ ne berɛ mu no ɛna yɛ wogyina wowu tidie so wahoɔde so na nipa kasa bɛyɛ fom soɔ wokasa kyerɛ class 1 akora ɔsuɔ class 1 na de kyɛne ne akyɛ ne nim deɛ nyinaa so akyerɛ akora no ade a wowu sɛ ne deɛ wɔnyɛ mfom soɔ halleluya na akora no ankasa afei na ɔgye ne mu ɛdɔ na ɔgye ne mu dɔ na afei n'ani ɛka skul no ankasa mu no ankasa no
ana bɛ tɛna kan sɛm mu da yɛ bɛ atla akɔda na nkasa asɛm yɛ kan wɔ ne bere mu ɛyɛ asɛm wɔ ne bere mu yɛ a yɛhwɛ ne kan yie biribiara mu ɛnna ne nsɛm nkɔ bana abrabɔ mu nkɔmmɔdie mu biribiara ɔsɛ ne berɛ biribiara ne berɛ wɔaware wɔ berɛ asɛm wɔbɛyɛ problem ankasa biribiara mebɛkyɛ sɛ biribiara ne berɛ biribiara wɔ ne berɛ biribiara ne berɛ ankasa wopɔ nsɛm wɔbɛnyɛ problem wopɔ nsɛm ɛsi a me so bɛnya deɛ bɛyɛ problem na biribiara wɔ ne berɛ biribiara ne berɛ na deɛ yɛyɛ wɔ ne berɛ mu no nso no ɛyɛ ɛde asomdwie bebree ayɛ dɛ bɛyɛ ɛba asɛm sɛ ade baakɔ yɛ nte aseɛ nso wɔn judgment sɛ ade ɛhu paa yie paa na yɛntumi yɛ ngyagye yɛn ho yie nso a ɛnoma bebree no ara na ɛbɛfa yɛ aseɛ joseph nso so na wɔyɛ akwadaa yɛkenkaa joseph nwoma ɛvan sɛ genesis a 37 wokɔa yɛkenkae 1 up to 11 menkenkae yɛnkenkae joseph nso yɛ akwadaa joseph wɔyɛ akwadaa wɔnim biribiaa ɔsua bɛna ɔnim bedo nsom wɔdaa ne wɔ so da yɛnkasa ɛna ɔyi kyerɛ ne nuanom wɔne ɔni adwene biaa ɔni asɛmmuo biaa sɛ ɔbu nneɛma ho atena daeɛ no a wɔkakra bi a bɛyɛ ne nuanom yɛ ɔnim saa adwene no wɔyɛ akwadaa ɛni wɔkaa daeɛ ma ne nuanom nyinaa yɛ dɛ ateɛ na ne nuanom nyaa ne ho deɛ bɛyɛ adwenbɔne wɔka ne ɔni adwene biaa o ɔni adwene biaa ɛne dɛ soma ɛno yɛbɛgyina ase apirikyi akyerɛ mu yɛnkasa wɔne abɔyɛ daeɛ bi na wɔsɔ wɔnim sɛ ne nuanom bɛbu ho ata yɛnkasa okay, you can get Accra. Genesis 37:1 coming. Na Jacob tena asase a nagya yɛ so hɔhoɔ a ɛne Kena asase no so. Na yɛnom ne Jacob awɔ ntoatoasoɔ. Joseph di mfinhyia dunson no. Ɔne ne nuanom kɔhwɛɛ nnwae. Na aberantewa no ɛne n'agya yerenom Biha ɛne Sefa ɛma ɛna ɛwɔ hɔ. Na Yosef bɛbɔɔ wɔn edimɔne ɛkyerɛɛ n'agya. Na ɛsiane sɛ Yosef yɛ ne nkwakwaabrɛ mu ɛba nti na Israel dɔ no sene ne mma nyinaa nti ɔpam batakari bi ɛmaa no. Na ne nuanom hunu sɛ wɔn agya dɔ no sene ne nuanom nyinaa no wɔtaa no. Na wɔmfa abodwoɔ ɛne no ɛnkasa. Na Yosef so daeɛ na ɔka kyerɛ ne nuanom na ɔtaa no sene akane no. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ montie daeɛ no a maso yi. Na hwɛ na yɛrekyekyere ayuo asiefi wɔ afuom. Na hwɛ mafi no sɔre gyina kyerebɛn. Na hwɛ mo afiefie no atwa ho ahyia na ɛrekoto mafi no. Na ne nuanom ɛka kyerɛ no sɛ deɛ na wobɛdi yɛn so hene anaasɛ hwɛ ɛna wobɛhyɛ yɛn soɔ. Na ne daeɛ ne nsɛm no nti ɔkɔɔ so taa no bebree. Hallelujah. Amen. Asɛm a yɛka na ɔne bere mu nso yɛ ana yɛ paa ara sɛ ɔyɛ akɔdaa yɛ sɛ ɔnyini ɔsua ɛsɛ ɔdini mu nneɛma nkasa ho deɛ bɛn atɛn ɔde onim so daeɛ na ɔyɛka onyim ne nuanom taa ɔmo taa no koraa ɛnyɛ daeɛ no nkɔ ne daeɛ no ɔmo taa no baa ne gyɛ ɔfumi bi ɔno ɔmo nam a na ɔyɛ akɔdaa deɛ ɔmo hu deɛ no ɔkɔba manneɛ deɛ ɔmo hu deɛ no ɔkɔba manneɛ nti ɔmo bie no ɔmo nso abo wɔn ɛno akɔyɛ sɛ Joseph ne ho yɛ ɔmo hi paa yie paa na ɔsan akɔdaa na ɔsan aso daeɛ ɛna ɔne onim sɛ daeɛ bi na waso ne ho ɔka